for wano won komo aye die ho ana bibi a won ti ase efa etisemo a ye beka ho asemo yi ni wabisa 0505 22 5578 0505 22 5578 and 0505 22 4944 0505 22 4944 ye bompa ye wejano eni obano eni onkronkron ne dimo enye ho yeda wase onyametumfo wo a wetintim asase ewo esukese so na ewiemu noma epumu emmoa noma asase so moa noma eni onipa etena asase so a senie wesi ahyehye no sakasaka bia enimu waye niema ama na yefe waye no odokuremu intine da so tiase no kuremu no kraye wadomo ma onipa a waye wabode nyina mu titire no emfa wo nokre enhwe wo niema paso yibisa o Christ Ewurade mu ono no ane o ene onkronkron tiase de nyina mra eni awieye enye ho eja no eni oba no eni onkronkron ne din mu enye ho the pursuit of truth nukridie ho anamo tuo odofo sa wo hwe sede odomankoma asi ahyehye ewiase a wonse bibia de dada kwem bosome ewo bra efi eba eso a ebefi aba ensroma ewo bra efie eso a yebehunu ewia wone de eda ebra epie ene bra ekoto ewie mo nnoma wonte poso ana wonte pum sanso ana epumu mmoa noma enti wie mu odumankoma nyankopon ahyehye niema nyina na kwanso woni nukure mu no ebia nam ne kwan so na waye nipa manipa brabodie nyina so ene odi wiase mu niema eja onipa se onipa enhwe so wono na somdwie enti wu nipa me nipa yen nipa ya somdwie enti no de niema eja ye nesu sa niema we ni mu nyina odomankoma nyankopon eboye no wetintim ni nyina wo nukuremu. They are founded on truth. Everything that God created was founded on truth, was created in truth, and it thrives on truth. Adie bi onyankopon eboye die wetintim bia wetintim wo nukuremu enti etiase wo nukuremu. Nukure wo ho a niema anyame abone be wo ho. Ebra ebehyaase nukure behyaase adan ne ho no na niema ikwacho. Na niema esi nitrase na niema eje ne ho. Na niema esei nanso odofo e se niema wasase so esei a enkanyame ye sei ewiase mu niema a wo de ma yensai po yenhwe wo mo ebeka wo mo yenya na awia ntimfiri soro metofom enkanyame se niema wodom ko nyankopon ye nyina wo ye ni wodoni ne kuremu e ma mene wo. You read Jesus, Nyameba no can be John chapter 8 verse 32. John sempa 18 watwe imu aduasa mienu. Wasi mube hunu no kore no na no kore no ama mo fa ahudie. You will know the truth and the truth shall set you free. Nenso odofo say ye hwe sede ewiase ye no yi a. Yehusi ania ye de ye ho to ahometiem. Yehusi ania de ho to ahokyeremu. Ifiri say ebra onipa awo se wo hunu no kura no odi akyire no ohunu kura ofa nchen. Ye mu bi kura mpo de ehunu kura na yetu ase atotwene. Ifiri say adwene bi eda yetirimu epo bi a yabo no yetirimu yakoma mu nsusuye bi anamon bi a yetu no enne no kura kwan ne bo abura ebeyi yeto ebem ye nimu aba fom minti yekoto no kura se efifi a ekwan na ye nam so no yebetu afiri ho yebetu saa no kura na afiri ho
me no hwɛ nneɛma nsia bi so onipa etu no kora ho anamɔ a de ekoso. The things we experience in our bid to pursue the truth or in our pursuit of the truth. The edikan ensoritia. In our bid to pursue the truth, it attracts opposition. It attracts opposition. Se wo tu no kura ho anamon. Ade bi koso abusuanum. Wotimi sadie entwa yie firi se mpani se de ade da no wamfa nto afiri to. Wo hwe asɛm na se ne esi kika kro. Wo hwe obi suban bi se ne esi kika kro a. Ebedru dabi no, ehun sunsuanso. Enye ye nyina ya bojo. Enti amunumu ho na animanimu ya na ekowie se sorry free yeso enye sorry free me so. Na enye sorry free me so asebe sorry free yeso. If you say account ntimi ana account to. Na wutu saa na mo no ubehunu nsoritia. Enu ene ye beka Asante akese a kire se wo mpanin semfa so ho wo ba dabe. Akwada ketu aba ya wo mpanin nsem. Na enso panin nim se ekwan na wonam so no ebedru dabi ho asem beba beka abusua ni nyina. Ehun sunsuanso bema abusua na bobna. Yebetwa adwo, yebesi etrase wani wom. Na enso ebi a wo kwaka no yese wunimu nyansanse mpanimfo. Na enso de mpanimfo yeye entwa ye. Enti de ne ebe ya ne se yebepa nsem bi akeka. Si yetwetwa wo nantini a yebeba otiri so. Ya ma otiri so a yebedu watam. Si ye ni watam a yebeka no men nsem agu so. Wona ebepa ade ade ayo nso ane yepa de ayo adentia no kure bia ase wo ka na begie abusuamu ni nyina si ho no nipa ba ku mienu bia wo ye mpanimfo na opeso wonam kwati kwan so esisa niema gu wo afono mu edi hye wafuru mu ma na wona waka ne ekwa ahokyire mu nti saa mpanimfo no obesori atia wo na de ya na ahomete kakra ne se senya obesi aka won nsem no ebema nipa nyina afa ne se wo na wo ka no kren na wo ho ehi ana wo na wo pere ana wo na wo ha adwene ana mpo wo na wo difo. In your bid to pursue the truth, expect at opposition because it will definitely attract opposition. The tasumi no so nipa epe no kre ho anamo no otu no kre ho anamo a no kre no yewura say ede fa hudie bebre ye nti ye ntu ho anamo a ede be kɔ ɔhaw ani abenediem yanwe na afi di soritia ne ba en soritia ne etu anamo de otan na eba. Opposition will then build up for hatred. Senya osi soritia wo no wo si kwan senya be ya no kura na wo pese wo kan emmemo no afi san soritia no ejin hini no epagya ne mu a the time neighbor at the odd time and neighbor into be unu say obi betimi aka say minim de media ya asumesi nenso o time dodo ni akobi sa asumesi o benten say wonim ade a ode aye wo enso wo se wo tan sa na nipa na sisudua a metan no ne hu ye mabufu pa de wa ye ode onya mehwe ne hu na emahi enya onya ni hwe yo adie bi a ho a wo ye ni kontuna se asumesi akohunu na waka kire ne se we nya ya adaache de Asem Beba ena woni na di apere wo pere so wa hintayem na nsu bi a de o pe no kure no oye badwemba oye banyansani ento ompesu obeyie pie ento woni ni di apere enu nti na ma na etan no na nso se nipa na wo di ni tan awura mu no onka no kure wom nti mpanisi de wanti ante de ote enso anu ehu asechire obepa nsem bi akeka afi wa ukobi semu no na wo ba be tan no kure nipa no nti be wiase ne nya nipa baako ana fakuo kuru bi na tan de wo pa no kure no ebe ya fakuo mienu na emutre
se nipa yi anasa nkrofo ya wo tu no kura ho anamo no wa ma wani anya dene na wa nkantini mu a wo ma bem bebu na hwe wo ma bem bu a eso akata no kura ne so akata de esei no ebinya sei de tasomiensa se san soritia yi ehhehye na ewie otan a otan no enso ede ensoritia eneba, then hatred will produce attacks. The hatred will produce attacks. Ehya efri nsoritia na nsoritia no apagya nemu na de otan aba afi otan no de toso miensa na ede ensoritia aba enti na ye hya fa adwene. We begin to scheme against the fellow who is pursuing the truth. Odofo asema me kenya abusua mu nkwa na ekoso wa asori fie o onyame fie ho ekoso ho kohwe asori da ye tu aduro wom kohwe ensori ni bi adutu okwa ekoso ho no wanhwe abeka se yebonsam bama so onyame fie pa die ntra kuntuna siniema bi koso ne nipa ba akumienu bi si da bi ya nhwe ma we nkoso inti din soritia e de otan aba afei ya twea entwefiri se eba adwene mu a sankrofo na adwene mu edu eba nimdie a sankrofo no onimdie anye saade a yemfa mfa akiri ya de fasoro anyeye yemfa mfa fom. Let's attack them. Ekoso ewa adwumam, ekoso ewa ahemisem mu, ekoso ewa amanyosem mu. Enu nti atrosem edi ntintimman wate asefo asase a odumankoma nyankopɔn tintimu no ewa su kese so no kuremu no afedi enkontompo etu no kure na de so na eseye enti hwe o ekomo edi nkrofo bie no enye se aduane na eni ho aduane wo ho na egu nkrofo bi bora so wo mo adi amea me bi gu nkrofo bi bora so ene nkrofo anu aho a wo musi ho no fise no kure ni ho bio no kura sa kafro obi pe wansi di bi dia frotrotra akodi pa onya bi na susika twitwiri dia bi obi aso ni V8 ena engine siswa ena aircon siso if we say e go ni tomi mu say oye obi antimi nya ne hwe nti se wokotu ho anamo a ye beyi wa firi ho nti wo pe wasumdwe a konutum na di ohia abreso se ubewu a no awu na akọ no krasa na se ni esi ama no kra wan na montua ye hu no wona wani adimpo e waito bebia ye duru no de tasinum attacks break up love and peace systems. After the hatred, then attacks. And these attacks will definitely break up love and peace systems. Yenim se ade ba ko anema mienu bi yeni ho agro wo nipa setenemu asasi so enye nipa nko a emwa no mabodie nyina anema mienu odoma nkoma adua ye nigie wo mu peace and love. It is only in peace and love that our fulfillment will be realized. Nenso sakoba se ye sorry etia odo ene enema ede odo ni asomdwe ba ene ni onipa enigie wa asase so na ayra. Enu na ma obi abamutimi bu no akono aduro no akuni ho. Ene ma obi abamutimi bu no atwetuo no de abo obi. Bisa nipa na eche na hometie. Nipa na sisi no nanso wa wi ataso asisi ya na osisi no wa kan de oni ne bekan bi ya wontenase. De toso ensia na me di bia homa na tomu. Persistent failure. De toso enum sorry. The loss of love and peace create dissension and failure. The loss of love and peace
creates dissension and failure. Afei odoni asumdwe a ye sori tia no eyira na eyira de di besha anemu eye entitimu ani breguo. Dissension and failure. Afei wona na me ni udi nkomo me na ofa adwene bi no ohu aye mahia se mitimi ni wonhia bio ye ni nhia odofo obia ni obefiti prako pa ni obi beye tamfo wo mudi kan ya adofo ansa no adane atamfo ya adofo de dane atamfo fi se woni mi nhia na wonni me wonte ma no kasa wontimi nhia me ntame na me ni uhia ye ne niam bi e course me ni usan ye niam bi e course me ntimi wansi bi ye hu ne pomasibre ma ye ntam odoni asumdwe free ho no empe dodo a me sori tia wa na we sori tia me wo pay se obegu manimu ase a mampene me pay se megu animu ase a wampene no enno na ama odo eni asumdwe na ira afi ye ntam atete ama me ho adofo abaye watamfo wonso ho adofo abaye matamfo enti hwe adepa nkakane ni etimi kan ye hubomu a ye ya ede enkunimdie ba no ayira ti breguo mom ne beba be sha nan die twato na me di bia homa na to mu. Then persistent failure would definitely breed poverty. After the dissension and failure, the persistence in failure will bring or breed poverty. Afei die dem faso bra ye neni hobio die meno ye kan ye hubomu a ye ma ye nsa koya no no eni hobio entimi sori ama no ahoa wonso ano ahoa anase ebi a me de me ya menya bibi adi wo ya wonya bibi ni ana wo ya menya bibi adi me ya menya bibi ni afei na ohia te asiye mu orofo ye nhwe musua kafro misra ni die kasa wagi won hotum se hia won na ye nhwe se die be poti na di hia ne bae obi bia ne bae pagya asen obi fufuro ba bi ehu ayin ni won sori tia bia ebe ma obi aka se obi na eye obi na obi na ekutia obi bi na de ntitimu aba afei die hia no na ehia no adwuma mu saa asafu mu saa amayose mu saa enno na aka onipa ye ho kire ye nsa no nokura ira enti ama ahokyere aye ye nkoa na mfuna ye ni fa ahodi bidisi ha na me bia homa na tompani se didi wie ne nkasa nwie na nam se sebio nyansa ni ba kufu otiri monti na oduma nkoma de akyede na dum obi enti ebia na de free wonso anu mo ba no ebe ba be si nkomodie sudua ye bia homa na tum 0505 225578 0505 225578 ana 0505 224944 0505 224944 ye chia we rade na ase wo si ho enam nyame nhira eni diem ya na wa ma radio volume no akofom amaye the pursuit of truth. Hello. Mr. Ma radio volume nko for my ko ho enam nyame nhira mi pa cho di ne bia kasa free Asante Beba Dabi kasa free ayoptu papa nyame nsane apanya ya ode ma de bia da na se mi fi akoba bi ka ntina me nya winti o ba na bi tu ka kan ma hu se no na ayi no kre so nyame nsane on ka ho no mo o mandai ko ayoptu so itu pa yo nyame enhira mo nyina me futufo. Hello. Where are the Nayasi? Hello. One of my here. You patch your dinner be a cassafree. The dingy Mali, the capacity in many sites. But I was my working my bomb or be a minimum. I'll be the snap. Now, my man, but now is here. I will. And you call a fair and catch him say, or be all down for the morning next year. The pay for a chum on number 9. On number 9, if they are much there, because they are buying boots now. Because they are buying boots young,
no friend so spend money ku na ma ni ma mu 1000 no fanya de na dia mama this kind of man if you obey me tanfo ni bio on the tomade come the man or the man not to charge no all 10 because you can send me tika who ya shushu catch one comfort and you correct you can catch you could this coming catch the standard this kind of brain and no whom ya the tanfo number 1 we know her so you should the one at the same I say jam city no stressing just more can you Masem pepe. Na fada waka manti minye den. Kwa minye nje. Yi fi utiri kura. Wonim kwa na ewo wanim. Wonim enkwa na ewo wanim. Utiri ayeye kura na se wukunu timi ne wokasa sere afu ani gi edu a wukunu no. Na adamfo oba, adamfo kọ. Suman na ebe kire se obetena na obekọ a. Waba na suman a kire se onkwa asumwiem. Yi ne ho adwene fi utiri kura na ma wonkwa na nye kese. Why? Wonkwa na no so. Fache kura ni hu nkomo bio. Why? Ochia na ajes chia ochia na chia no ojes weye e jam sirio ye jam sirio nya ho na wo hwe fi se won san ene ne nante me pacho ya me enka hello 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 0505 224944 0505 224944 hello where are the nayase Wana nyame sra the pacho di be be Isaac the Pacific Park also father badi sra one tempa and that day with the amaye na what you mean na tempa da me na badi sra pa na futu otu ye wadu hu mo bona wan kai wo na hindi ne ni ni mu bye bye hello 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 pato pato me pacho free radio ne ho kakra wai yo free ho kra and I want some our kind of dear you want some more but no one so you got from us here friend na me say wa you na osofu ba ku for me kwa na me say my ma me tan na obi sedan na me dan se ti obi ja na so na tana ho na me pe di on me ba tana me ba ya ma me hello na me kwa na me say hello mami say we Mr. Free radio no ho kra ma ye why yo me das oh okay de me de dan ma no a wo say nkofo aka chensa me pe kasa nti won tene ne mentena nti sika wo de to cement ni yini oye no me fa ni sika ma menko so me yare na be da kuma se kura da bo so me nsani so abranche ni ne yire ne ma no se die ye sie ye o so da na po akobo jale o be di nti ahoma che mo ko no abeda so fu se me nya dan ni pa che we die kafra ye power na wa fra me ni ye di nkro me de na me betu dwa wai kafra yo hello where are the nayase ho ena minya menshira me free papa aye wadi nyina na na agika anmanji pola se ho na midi juma pade ya hubo nshira pa wanjira kira na okwi mudi emfa mu fitu ni na die tofo waka tempa na tuma oka ye die ekoma omanga na nyina kase e di no kure amaye man na papa e ma no ekuru kire pa enam no kwa dia ye ninti na de oman na ye na ni bi ka te bo ti e utwa ntro na beta akwa ba kikire ya gana bo etwa ntro ama ntro no asan akwa ba kikire pa de akupon nkira o e woda na dan nkira o de ema ye mama Alex o won manji patase na ama ni won bo tuma di eni agro ko ya fada akupon nkira o ba den kan yo nyame insurance yentimi mfa ofrefo bia bio ye bre no yes ye mfa ba ko hello oh atiko ye mre no aye bre odofo nyame ya adomo a efia de enne dwumadie kase the face of mercy mpaibo kase a ye no forikrom ne ne ebewie na a wosen na nwanwan po se nipa ekọ awurade anim kopɛ ne humobra
onyi n'anim ma no bra ne yenwie dwumadie no ye sha sie 6:30 anwumre ya na ye wie 8:30 anwumre ya onyame eye niema bebre obiebie nkrofo ekwan ede ma wonom adwua da bia ne fia da bia so ye breakfast prayer sanopa 6 na ya pon 7:30 adwua da de ne ye dwuma sam ne abrabo mu nsam ho mpa ye bojai ye wia na obi afa ne kaa na okọ sanso ne fia da de ne eye ayaresa ene niema ahodo we hintaye mu a ha oni pa setena memene da no pa 6 to 7:30 na so metena se ana megina ho ene enipa ebo mpaye omo pa wo ne wona wa fa afuru wo so ye ne omudi djuma ena ebena de bia ye tena se ye counseling ewo Awurade na se nhyase 8:30 ma pon 12:30 to 1 mi wi ani egina na so ede mpaibo ne aye healing and deliverance session na ye wi meto mensa efro ye wo Oforikro municipal assembly abrosan no wo kwan no ho no n'echi Roman asori na ewo no ubisa se Saint Agnes and Catherine asori na ewo municipal assembly abrosan n'echi na we hia Roman asori obi abechiro tano sofo nyame ya adom a ejo ada kosi fia da ye ba mo ho Awurade na se ba mo ho tano so ne mpotamu nyina anwumre no nsia empamu kosi na wotwe mpamu ubetimi afrem wa homa so 020 8668 304 020 8668 304 ya bompa ye wejano eni obano eni onkronkron ni dimu enye ho yada wase ade nyina so tumfo wonsem a de kura ye mu ma onokre ni ntwitwanyi ye obra kwantuo yi mu eni mumusua hodo ho ye bi se Christ Awurade mu ono no ane ho eni onkronkron ti ase di hini mra eni awie enye ho ejano eni obano eni onkronkron ni dimu enye ho order for Christ asomdwe nkan amen.